Eda obibia se obia obehwe video yi na osia bibia free obia yana ni kan se obehwe video yi na bibia visit page na okosua bibia hono do obia se and then so ya for ba fi kasa no ebitan yana ne ka den ne try den ya kamebire na so yenti ase ene ebechre ade foforo above custom ne frɛ no now I pre custom no e frɛ no edin wudin mesumi wudin wunua wudin wo maami wudin wo papa wudin wo aboa bi ayen no fi ono so wudin wo adamfo wudin enti edin ɛyɛ deɛn edin ɛyɛ deɛn yɛhwɛ edin ni edin disa me bisa o se edin ni edin a asemben ena beka atwere me edin ni edin okay yɛhwɛ edin yɛ asemfo ana asempu bi a yɛde hyɛ biribi nso ana agyinae meka kyerɛ wo sɛ wudin meso me wudin wunua wudin madamfo wudin o maami wudin papa wudin sa asɛm bi a yɛka kyerɛ wo a ɛma ho w'ani ba wo ho so no ɛno ɛne wudin asɛm yi a wonya te wo aso mpanyin ni aba ho sɛ a obi frɛ me a obi pɛ sɛ ɔne me nkasa ɛno ne wudin wode wo nipa ɛne yɛde kofi ato wo so yɛde ama ato wo so yɛde Mary ato wo so the moment a we bɛka sɛ Mary no na w'ani aba ho so sɛ obi yɛ den obi frɛ wo ɛno na ɛhyɛ wo nso Mary Chumes ɛno na yɛ den ɛhyɛ wo nso anaasɛ ɛhyɛ wo agyinae sɛ de bɛyɛ obi ka Mary Chumes a obia bi ho sɛ ɛyɛ wo ɛna nipa no ɔfrɛ wo ife bibi nso wɔ ha sɛ yɛde edin to onipa aboa biae anaa bebi mpo a yɛfa yɛn ni wɔ ho nti yɛde edin to onipa so midi ganka yɛ to aboa ɛno so meka yɛde to biae anaa sɛ bebi mpo a ɛwɔ hɔ deɛ yɛde yɛn ni wɔ ho ɛne deɛ yɛmfa yɛn ni wɔ ɛhu so yɛde edin to onipa and now it's a name given to a person aboa animal biae place anaa biribi thing that we can see and thing that we cannot see but can feel meaning a tin yɛhwɛ na etumi di edin ɛto nneɛma bi a etumi di edin ɛto ɔmo so etumi di edin ɛto onipa woyɛ onipa wudin edin bɛn ɛna wate sɛ yɛde to onipa a onimo wankasa udin de sɛn wo a wohwɛ video yi me sɛ udin de sɛn woyɛ onipa wunua so yɛ onipa wunua so din de sɛn madamfo so din de sɛn wɔde aboadamfo din kyerɛ me na mehwɛ adeɛ onipa aboa anyɛ hwee wɔ yɛn mmoa bi wɔ fie nanso wato ne din saa edin no ɛna wɔde frɛ wɔ aboa na ɔba wɔ mmoa bebree wɔ fie nanso wobɔ obi edin a ɔte na ɔba wode edin bi ayɛ dɛn ato wɔ aboa no yɛde edin hyɛ aboa agyinae yɛhyɛ aboa so na aboa no anim ba ne ho so mmerɛ biara a yɛbɛbɔ saa edin no yɛnhwɛ biaeɛ place wote biaeɛ bi wote kuro bi so wote ɔman bi so ɛhɔ ɛyɛ biaeɛ a woyɛ deɛn wote ebi a wokɔ asɔre bɛn ɛna wokɔ baabi a wokɔ som nyame no ɛyɛ biaeɛ wokɔ adwuma baabi a wokɔyɛ adwuma no ɛyɛ biaeɛ ɛti biaeɛ bɛn ɛna yɛ akɔyɛ adwuma ɔman bɛn ɛna wote so kuro bɛn mu ɛna wote ɛno nso ɛyɛ biaeɛ biribi ɛno no yɛntimi categorize no yɛntimi form nhyɛ ekuo bi mu nanso ɔmo wɔ ataadeɛ ntokua
atredia ehoma enyom ni nyina yi bibia ewo ho odo otan areho ni nyina yi bibia ye de ewo ho ye de anyi hu bi ebi so ho a ye ti ewo yi mu se ewo ho ye hwe edin nhwe so bi examples of noun na ye de to onipa no ye hwe ho fa so nhwe so ayewo obomofo edin ye de to onipa nti se wonya te obomofo pe se anasi bibia ba wadwenfo ni mu se ye ka obia ode etio kwa afum na ode kudi juma anasi ode ko hye eduane anasi ode ko hye enam obomofo edin I de to onipa Kofi edin I de to aberema boy a name given to a boy yenhwe teacher ni din a de to onipa o church ade oberema man eno so din a de to onipa yenhwe ni de to aboa edin ahuru bia etimi de to aboa ana say emoa aponchi edin a de to aboa ofie yewo emoa bebe ofie nanso we na yinim se friend no saying e friend no aponchi osebo tiger osebo the moment evebo osebo no anya ade abadwene aponchi ho ne ho badwene aboa bia ho yehu a friend osebo ye de to aboa anoma bird yenyina yinim se oyaboa ne din ye de bird we ntakraboa owo snake sunsuno worm osono elephant eso ye din a edema aboa wonwem na yenhwe piaye edin a edema piaye so nhwe so median ka se itimi ye bia bia kwatie kruwa wutim enti wo hwe a nkran and I said the friend of Accra no e biaye awo yukru a nipa etimo Ghana on my country biaye ha nipa lete ho across the town town biaye kru so nipa ye den ete ho biaye nipa tena bia bia nipa etena edijuma bi biaye oda kru na town enso ye den so ye biaye entiti a meka se bo biaye ahoro bia onim mo na se ma me biaye nhwe so bia me gidi yi pa se bitimi abopo biaye bi nhwe so de amame marketplace gwadi bia marketplace bi biaye to aniama na ye to aniama marketplace enso ye biaye na ze ho ye place akupramaso bebia ya bobo di agro sports stadium enso biaye pacho sa wati asie efum bebe nya no by yutuani ifri enso biaye pacho sa wati asie enti ka se bo biaye bia wonim edin hwere a me gidi na ma rehim pa se obetimi abobo bi na wode amame yen hwere bribe so 10 amatrofo telephone and so na dey amadofo ye di enkomo ye kasa efaso eche afofo awon ben yenhwe prepare to say atade dress any see bribi ye di anywhere hu ye di ye hu ye she ntama cloth enti bibin so any adaka mufoni television eno si prepare ho adaka mufoni television se bibisa se television ni chi di ni san ya anka benjira ka kra sawaka na so ende no se adaka mufoni ene ye friend television yenhwe ntukuya window so ayatin ntukuya window enti edamase
And then yesua baby afa now and I say yesua baby afa edin edin no ne tasim and I say hwehwem bi component bi a ewo edin ewo na ho ye ho se itimi di edin to onipa e di edin to aboa e di edin to biaye e di edin so atu bibia ewo ho a itimi di ye ne hu and I say nya atenkan ewo ho se ni na ewo ho no ya ma ho hwe so bebre inti for your homework efie dwumadi media ma no edian ni edin uzia ma edin ho nhweso mienu ayedema onipa yedema aboa yedema place ana say biaye eni mienu edema tin ana say bibi edin ho nhweso mienu edema onipa aboa biaye ana say bibi tin onyankopon inshira se ohwe sa video yi menim se wasua bibi nso efrem na nimdia wanya frem no bia obi hia emu nchechemu ne emu mboa no woso ka boa na manati eniam bia se enti Israel subscribe to this channel na like a video na share we nimdia chema hofro a wono no so hia na onso emo meda wase wahwe onyankopon inshira yenti a wasa be kan busuan ne se yedi adisiade ahoro bebre ebetoto ha yeti be kan busuan hu a wo subscribe na sa wo share na wo like ya anytime I did adisiade be for beto pia no for be the first person I wasa be kan adisiade na aboa wo wo dada chi kasa no meda wase na mishra bye bye.